Frimpong Manson. Akwasi esrifi. Mebu broko sia wo dama koma so. Odo me wama wo no. Ensi opi ntumi nnuma no. Nenya die nso bontin po. Ebetumi atwi afaso. Wodo a wo kyerɛ me no. Eti se wo ne nufusuo. Wonre kyekesem. Won kranhye. Eni wafutuo dama koma so abrebia. Me dofo Dr. Frimpong Manson. Akwasi bodu esrifi. Benchi boy ya de wokosa. Benma kokodu fa wonsinsu mansan na waham. Edie na twa braden pasetu ya wudi kan so jakane. Asansan kokrobeti ya wudi amantrane. Wentia wumebusua ni wiase ye de. Kura wodansu ani so wunsura wo. Enchina wumeduane ye de. Woma efia buachewa ama afrakoma ekuya ne kwame wonom se mo apiafo eja wo wani ni abere ye uma umoni yo nyankopon kwan a watete ye nom no ama ya danso ewo ye mfefuo mu eja tie akonhoma ema mmerime pi edwane awade no me dofo pa makoma mutofe Dr. Frimpong Manson akwasi esrifi wote no se mete wo so a na ma sorry na wo mai se wo no ma awoda pa amwa bi se wo badua sasa agi abayen me dofo wonye yiyimu kra o na wogi wo bia wo yire kuma Nancy ne ma Mavis ene ne ma wonu nyina se wonu ma wawoda pa na wase konofo Madam Mary Afrakoma wase wotu so anu asori o wase se o ma wawoda pa onyankopon emma de nya sronko ewa wabrabom ondum munyi nchere ne hunu wona na kanso anum nyinara na me Ernestina Frimpong uchocho mucho ba kope ya bosu oba nwofefo a metikoti se obi anim me se me do fo papa bi me ma woda pa Dr. Frimpong Manson akwasi esrifi akwasi bodua I love you happy birthday me do fo baba kope I love you so much. Happy birthday.